Yare etu skeni etu hiani etu ni pebia high attention TV ni dia me pacho mamichia oman pani ana kufuado mamichia John Dramani Mahama na mamichia Miami one only Chief Alan mamichia kan Japan so ni ame kan se orofo Ghana ye nipa bi a se kase etua no ne ene asuso e bekunu ne yanku dia ne nyame ne do ne nipa bi wa mawe ma atoro ne akohwie eyo mo chefa na atoro ne akohwie o mo chefa dia onyame abasa kase no enso oje enso se onyame hye ne ho nyam na mate se miame nua kona Manasseh ayemi nua o kona Manasseh kona mi chiao already my speed recovery no my understand 10 browse so why afei ade aye kan se senia onyame susum tie no saa na tie na Ghana for the cast komra eno kura no eye na na ho ahi e be cast komra nya stroke no ka se komra so ba bon ti so nya stroke ye no ho den na ho den ma ye nyina ye do sebo ene ma wurate we dey fofu anto ata ono a horses mouth etimi abekasa sisi a oda hospital a ne video mu eye ye etwetwe no we dey message Ghana fo nyina se onyo da na yare da tu skeli tu hiani me pese wo dem pa boba takoma Manasseh na wonya amodin no aba menhwe ne kasa bi akasa tia wo menhwe de do ayi akomra do abeto abonten na mo bompa ma no man recover na we ni kasa bi mi akomra Manasseh babi a obi ade pa bota wa chewrade be mo asore na ho ayo tin na wati ewrade nka wo musampa onyame wo ho asofo nyina nsore ye ni bompa ma akomra Manasseh ba be bia mo manga no ebro ye expose de wo so ye wodofo ena de oba yare ya wo so ye wotamfo abai de bo tachi wetu dia boba o nyame kan se social media no so de agro de basa ho be de nyase betima wo shi obi so wu onyame oni e bo afo onyame oni e defo ma yente onan kasa le nu masem yente onan kasa le nu masem anapa wie de me de nchia na ma obi bia anapa wie de nchia na echie mu nyina na besanso no bedi nkomo kakra madaroma echie mu nyina na me ne mu so bedi nkomo kakra so ye bedi nkomo kakra adaroma obaswana wahye dwumadi ama me kakra obaswana wahye dwumadi ama me kakra na mene odi nkomo Manasseh nie the word changer the medical can say Mr. Baby biada wo e wo wiase afa na nyina wotemenka Mr. Obompaya na obubia mame me no ka say me ka say free hospital den Obompaya obubia mame isan say unyankopon ene oyaresafo na erade nso na yibibia wo wiase unyankopon na yibibia wo wiase dedi kan no mesre se ewiase nyina obi bia dan ka me ho na memfasi da kese ema eye ya papa Apostle Doctor Prophet Isaac Owusubempa se baby ogu bia wonyame nhira no na ewrade nye papa kese na ewrade nka papa ho with the help of Prophet Edubechi
ena ne metimi eye life ya me no ekase. I have been through a lot. Na enye nsem nyina na yeka. I have been through a lot. Wana ehwehwe se boni ntumi no bobosi ene doso. Wana ehwehwe se boni bi ntumi na wo muhire ene doso. Enso ewiase nkwane hyebrede ikita wotwe diampo. Me wo ho nansen mu ya ne se me twahwe afi me hunu hwibiem nkasa bibia nya me bi me tese me ntimi nya hwe mani ba me ho so na edimi akopie eye 37 military hospital but your mama yini people no eni ba me so na edimi akopie 37 military hospital na afi ye me ho hwe enyi ntimi nkasa ntimi nya hwe ewonu na eja ne se enipa omude me koye na me se me wo de di kam go nua bantin ne mu mfrɛ na brown na mun kan kire ne se ni nua ba ma ade se na atumye na edemi aba 37 na baby ameda no ehu pa ama edemi aba emergency eye medical enti eye no mu fa telephone mi akura no me opon me yade ni nyina no me start se me frɛ na brown amfa ene ja me ma mo frɛ no ti mi mo frɛ na brown asema na brown be kan se me bawo se wuti na numa asem ho ade ru enti sabri komra Manasseh na num asem no e be se onso bo ma na numa asem hia na de pa water na chi osore a ade asida ba ma omani nyina ama wurade ala ni ka ho onye wi makra baba